Nyamsum wani da so ade ani je bro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Sompa ba ebe sunima Owa fide no to Sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada efisa gudie mu nsemo ubenya abrabo mu nsemo ubenya nyamsum mu nsem ubenya anije mu nsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa dibra ubenya ninyina ubenya Sompa TV yabana papini su Sompa die ema kefiapa Sompa FM Ebusia ya mamu nyina mu adwo yadamu asedi aka ho Sompa FM sunie Ebusia braso se yetena se ne akwakoye manyina dadie na yede yapomuden ho komotwetwe no so de beboa yen ama bibia koye nya manko a emebe nyina ka ho na ene mensaka Dr. Yusuf Salifu ewo fia ha Sompa 106.5 Healing Point dwumedie so guys say oti yenka ehwe yen biem ewo Sompa TV so Afethra 1 TV eyade a wo hwe yen Sompa affiliate ni nyina nso yetwa ye ho ewo ho eye Healing Point ebusua etoda bia ya na yade bi ba ye mu yetenatan fofo sa na dane ye kwaye etoda bia empanyimfo ni titiro mu si wo mu nyini kwan so a yade ene yade beto be maso abobo hui eya na etaye wonum pa na afenso apemfo yemfa no ademu bi o ebekọ obehu ano na akoka wahirawa etimi koka wani kura eyowo yade enso ya na yadwen enkoso sa ene edima anase swelling feet ehun komotwetwe na me ne Dr. Yusuf Salifu Dr. Penyiya 21st Clinic ehwa overseas kumase otria no na yenene bebo sankomo doc mpacho memo akwaba ya na hona muti say nyamena domboko pa megide se oso ho ye ai me ho ye na mayemfa akwanya so ne yemfa happy Mother's Day ema Sompa ema here wo Sompa adwumako ni mu nyina 1 media na afi 21st Clinic nyina Dr. Blazer Foster no kani so maame mayemma wo happy Mother's Day onyankopon koso enhram na onye obi akese doc ene de dabe maso na edima se ye kasa ya de ya enchechiremu se na obetimi de amaye yo mpacho meda wasi bebre ma medi kan chia ahwefo ne atiefo nyina na mema obi biara akwa abanso ana happy Mother's Day nso enkwama ya maame no nyina ya yerenom ene mma nyina na Sompa kasa edima eye abra ensuo bi anase efin bi ana moja abegina nipadua ba bia enam soma ehonom ahonhono enti obete se obi beka se na nase ahonhono na nase apejapeja na nase atatai ni nyina eya adokro ye frɛ no edima na eno no etimisi ewo ye nan mu etimisi ewo ye nsa etimisi ewo ye tim se obi betuma ka se ye se ensuo bi anase fluid bi egina na hrawa mu eno ye frɛ no pulmonary edema na eno na eya anase eba obahu se obi wo hono ma oya de kakra bi anase ona te kakra bi ana wabre obi wo hono ma obahu se aya na ne home no etatiko titru ni anadwa wakoda okoda na se ohome a ensisi so na ni nyina no eye edima ahodo a eba yesa nhyɛ no so se edima bi wo hono ma se bia ona se atatai na se ona se ahonhono no ebi wo hono ma umia etom ebi wo hono ma umia entom sanso na
obi o hono ma abra wada na dwunu nyina ama ade akwachi na obesore na na ase atatai but se osore na onantinanti na obun se ahwetwe sanso na obi de wada soro ahomache no anasa anopa no samre no na ase eyeden normal but onantinanti ye no normal obun se na ase atatai na kire se ni nyina wo ba bia efire enti endei ye behwe edima no se de esitie nyina na husuo de edima eba nyina na ya hwe kwan a ye befa so a ye besa sa ya de we meka se ye sa na ya sa ya de no kra ma na afiri ho enenti a ya to topic ne din ya to topic ne se cure for edema another cure for edema. Okay. Yes, enti mina miya wa o hwe sa program we ya anka meko Facebook Sompa 106.5 Accra. And I say 21st clinic na wa share ama afoforo so ayeden ahwebi and I say atiebi na wanya inshira afrimu. Doc, na just said the wo chere me de ya honhono ya de sanete etimi ya wanim enye se wona asenko a won sama no anase won sanso ano wabakon e na afa wona nso kra wanka wono nso ma te se wanim nyina kra nso etimi ekoduru ma waya ase nyina nso timi honhono. Yes. On se enso na ebegina nipadua no mu no ba bi ebegina bia ewo ne din. Okay. Enti ebia se enso no gina oyefunu mu ankasa na ama oyefunu na se ado ana se apege kakra. Eno ye ascites. Okay. Eno ye mfre no edema bio. Okay. Aha. Ana se ebia anka egina okotodwe mu obi tuma kotwa scan ewo no kotodwe mu. Ye beka se enso bi gina no kotodwe mu. Eba no sa no eye effusion. Okay. Ye mfre no edema, ye mfre no ascites. Okay. Aha enti ba bia enso no be gina bia wo se de esi frɛ no. Okay. Aha enti on said de ya na etaye common pa de ya na ye na se etimi ehonhono no efiri hono ma na ebia ya nimu timi ehonhono ebia ya nimu honhono yensa ehonhono ana se we nso aya na binu tanya pabon se ye se na hrawa mu ankasa no esuo egina mu aye pulmonary edema enti se ye kasa ye hwe edema na ankasa de edi kan no yebedi kan hwe moja. Okay. Yes. Yebedi kan hwe moja. Moja no normal hodo bebre e na ekeka bomu ebe form moja. Enti o hwe moja yebeti manya white blood cells. Yebeti manya red blood cells. Yebeti manya platelets. Sanso na yebeti mi anya plasma. Na plasma no moja no fa nsuo. Okay. Ekuta efin bi cells ena titru enuane nro. Okay. Eden na moja no mu se de be ya betimi supply ni pedua na kwa bia. Na akoma no asede se ebe pompi moja mframapa ewom friend oxygen. Okay. Na atima afa entini friend arteries mu. Na atima kwa ni pedua na kwa nyina ansa na atima asane aden asa aba akoma no mu. Enti Abraham akoma no apompi moja no pepepe moja no befa entini no musa na bia akọ onan mu na wie no ekoduru onan no mu entini nkitenkite bia efra no capillaries ehonum no esense akoma no di pressure na epompi moja no ntino ekoduru honum a enso na ewo moja no mu no ebeliki afri entini no mu akọ honam no mu. Okay. Esense cells any tissues any twidi ntino mayusu honam no mu. Enti sa nsuo no se afri entini no mu ekọ honam no mu a ede mframapa ekọ honam no mu. Ede nsuo a eno na ekọ hohoro honam no mu nyina. Enti ahohoro honam no mu nyina wie no ede fi ena be free ho and say the fi eba ensemfa entini na moja fa mu koye no ebe san fa ba bi foforo entini foforo ye fra no lymphatic system. Okay. Eno ye entini bia no de fi nko na fam enti abra sa nso na akọ hohoro ni padua no mu a supply no nnuane nuro nyina no esen ba
nipadua no mu de ebefa sa lymphatic system no mu ena asa ko mogya no mu okay enti fa lymphatic system no mu a sa ebesa ko babi bia na akowura eye mogya no mu na kese de akoma kidneys no na kidneys na ye free nipadua no mu kire se nipadua empe fino yes na we nyina mi kan kasatenti no nyina akosi se sa kwan we nyina so no se chimato bi baba bi a ebe ma ensuo anase mogya entimi nya baabi enko emfa baabi a wose ekọ no obo se akotai baabi na ama ehonom ahono ena efra no edima no anase bia eho adufu bi yes sana tie okay ena efra no edima no enti meke we akosi se de yesi ahu baabi a mogya ehya ase frie na afamu saa koduru mpempensuo bi a ewo se efi nyina free mu na esan de den esan fa so saa san kọ na akọfa ya kidneys no mu nyina den asan apia abonten no normal hudo bebre ena betumi ama mfumso anase chimatobi aba saa process we mu na akonam so ama efi bi anase moja bi akogina baabi na ama ehonom ahonhono okay de edikan yewo venous insufficiency okay venous no ye veins okay veins no won say tam bia ye ka say veins ye entini bia eno abra moja akọ nipadua na akọ ababia say bia wonsa onan ohefa no say ebesa akọ wakoma mu paa de ebefa veins mu enti say moja afri wakoma mu na efa arteries no mu sa akọ wonan mu a ede mframapa no kọ na akọ gya no ho na afa moja na sa fa veins mu enti say ka say venous insufficiency a veins na ede moja ebe free onan mu asa akọ wakoma no mu no veins no na honde so ate channel so say veins no every onan na akọ wakoma mu dia e wo say etimi ya adwumaden say de ebe ya moja no betimi free onan ase afro sa akọ wakoma mu but veins no de eno aya na moja na enamu no pressure no ndoso enti tam bia na wo say ntinin veins no etimi bona adwuma ankasa ansana moja na etimi afro because of gravity okay because moja no air from na gravity the neighbor from force no yes pressure down so enti say moja friend say ntinin no de moja no ekosa na ekodrum pempenso bi a esen say gravity nti e the pressure eto ntinin no mu ntino ntinin no mu etimi e bai kakra anase valves na eno na eboama moja fra ensan na chimba no esa fra na akata so esa ade se to ati no sabe pepe enti sa valves no eno so timi egogo ebegogo sa na veins no ntimi nya na adwuma yie okay enti as abran ka wo se moja etimi fro ekọ wakoma mu no obehu se moja no agina efam na agina onan mu ntime mfro nko eno na ye frɛ no venous insufficiency okay enti ni padodo na no en o hwɛ wiase afana nyina population no nyina no ohamu nchichemu aduasa e was have venous insufficiency no but ebi o hɔ en daddy ena ebi no so wɔ hɔ a o was have condition we abohu sɛ wanya varicose veins eno na ye obohu sɛ obi wɔ hɔ no ma na nan ho no veins na ba bia ho obohu se veins no na se entini no aba bia na nan no ho obohu se ededa ho sa na efe no varicose veins what you say no na ya na bi wo ho na ye green aha ebi dey timi pie green especially yes especially omo ye kokko fo no obohu se ha ne veins no aba bia ho akese sa aya na man na towers have problem no pa yi yes and efe no venous insufficiency say ba na sa pe ebetima ma ona sa den atatai okay 2 obi a otatena se che obi a otagina no nan se che enti ebi a wadwuma ye adwuma bi a o ma otena se che pa adwuma bi a e ma wogina ho che pa o ma omutatena ka mu kolon jeni ena o ma omutatena play mu eche
ni nyina no kyerɛ sɛ veins na ɛno na ɛde mogya efiri onase ɛde kɔ wakoma mu no ɛsɛn sɛ ɛno ɛnhyɛ ni ahonden bebree a mogya no ntimi ɛmfa pressure bebree ɛmfa mu kɔ wakoma no mu nti no sɛ wotena faako a ɛyɛ na mogya no ɛyɛ na ɛdin sɛ ebetimi ayɛ dɛ afro osa akwa wonai kora wotena se yes because the more ɔbɛnante no ɛboa ma saa ntini no ɛne muscles nankasa nam nankasa no contract okay sɛ contractions no ɛkɔ so saa na ɛboa ma mogya no yɛ dɛ ɛfro enti sɛ ɛkɔba no sɛ wotaa wɔ faako deɛ a ɛndeɛ wankasa ɔmmoa wo ho ma mogya no mflow enti ɛba no saa pressure ni nyina agya ɛda ntini no nko aso enti sɛ pressure no nko abɛda ntini no nko aso deɛ a ɛndeɛ ɛbɛdu mmerɛ bi no wobɛhu sɛ problem aba ntini no mu ɔno so bɛbrɛ correct na kyerɛ sɛ ntini no yɛ adwuma aboro so enti ɔso wobɛtumi anya ɛyɛ edema no bi okay afei obi a ɔwɔ akomayadeɛ ɔmo sɛ akoma no sɛ mogya bɛdi afosɛ ne wɔ nipadua no mu biara a ɛhyɛ sɛ firi akoma no side sɛ akoma no bɛtumi apɔmpi mogya yie akoma no bɛtumi ayɛ n'adwuma yie sɛ ɛkɔba no sɛ akoma no ntumi nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ fata na kyerɛ sɛ mogya no a ɛbɛpɔmpe no ɛno nso ntumi nkɔ sɛdeɛ ɛsɛ fata enti wobɛhu sɛ yakɔyɛ obi ebi a ECG echocardiography anaasɛ yakɔyɛ ne test bi yaka kyerɛ ne sɛ nakoma no ntumi mbɔ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛbɔ anaasɛ nakoma no fa ɛwɔ nifa so problem abam nakoma no fa ɛwɔ bankum so problem abam ɛno ɛba no saa baabi a effect anaasɛ problem ne bɛwɔ no ɛbɛkyerɛ baabi a efi anaasɛ mogya bɛgyina ɛwɔ nipadua no mu enti sɛ ɛkɔba no sɛ wakoma no fa ɛwɔ nifa so no sɛ problem ɛba hɔ nom a mogya anaasɛ efi ɛbɛtumi agyinagyina ɔnan mu a ɛbɛkɔ so edema but problem no firi wakoma mu okay because akoma no fa ɛwɔ nifa so no ɛna be pɔmpi mogya a efiri ɔnan mu ɛkɔ akoma no mu na afei ɛde ama wahrawa mu sɛ de be ya ɛbɛkɔ na mframa pa atimi afram na sɛ entimi ɛmpɔmpi saa mogya no nkɔ wahrawa mu dia ɛnde ɛbɛgyina ɔnan no mu mum wɔte ase saa nso na sɛ wakoma na ɛwɔ na fa ɛwɔ ni bankum so no ɛno so sɛ problem bam na sɛ ɛno so ntimi nyɛ na adwuma yie dia ɛsan sɛ ɛno so ntimi mpɔmpi mogya ɛnkɔ ɛyɛ onamu anaasɛ onipadua na akwa nyinaa mu yie no efi anaasɛ nsuo bi ɛbɛtimi abɛgyina wahrawa mu mom enti wobɛhu sɛ wobɛnya pulmonary edema a nsuo bɛgyina wahrawa mu but problem ne firi wakoma mu okay wɔte aseɛ enti wobɛhu sɛ nipa no ɔnante kakra bi a na wabrɛ na no homa ete anaasɛ ɔhome a nsisi so ne nyinaa no wobɛkɔ check na yɛ pulmonary edema afei yɛwɔ condition bi a ɛfrɛ no hypobilirubinemia dabi hypoalbuminemia yɛbɛba hɔ now yɛmfa hypoalbuminemia wei yɛnya firi term bi a ɛfrɛ no albumin yɛnte asɛ wɔ ha albumin no ɛyɛ protein albumin no ɛyɛ protein nnuane no protein yes okay protein no ɛno ɛwɔ mogya no mu na protein no a ɛyɛ albumin no akɔyɛ no ho te sɛ magnet okay a dodo na afrɛ no steam no sɛ wɔ mogya no mu a ɛno ɛboa ɛtwe efi anaasɛ nsuo a egyina honam no mu no ɛba ontini no mu okay sɛ de bɛyɛ a mogya no betimi a transport no okay akɔma o kidneys no na kyerɛ sɛ o kidneys na ayɛ den ayi afiri nipadua no mu saa albumin no sɛ ɛkɔba no sɛ na dodoɔ no a ɛwɔ sɛ ɛwɔ mogya no mu no ɛso te a ɛna ɛfrɛ no hypoalbuminemia ɛna sɛ ɛnyɛ ba no sɛ ɛso ɛtepɛ sɛdeɛ anka ɛwɔ sɛ ɛbɛtumi atwe efi anaasɛ nsuo bi afiri honam no mu akɔ ntini no mu no saa magnetic mechanism no
entimi ni ho bio because albumin no enye enough I bet me atwe nsu afri honam no mu akọ den entini no mu anase moja no mu okay eno nti no ebema nsu anase efi abegina honam no mu mo enti ebema onasa den atata enti saafo no obohu se omutanya sign bi se obehwe omore mu abon se lines bi didam on samore no yes on samore hono no bon se lines bi didam ye fe no mucus lines atwitwa won sanimo yes mostly no ya na eyemienu eya horizontal okay ba se across o more no ho okay aha se samfoni e wo hono ma betimi de atoso na atiefo ahwede me kan because aya na empempie no nipa bebre wo hono ma ye more so ye ta hu sa white lines no lines mfufuo bi obo se aya na abeda o more no so na enye ne nyina na ye normal ebi wo ho a ebon ka ye se yare bi wo ho ebon ka ye se yare bi wo ho kire se me ka se mucus lines we eno na se ebi a wo hypoalbuminemia na ebetumi ama onase atatai no na se wo sa mucus lines we lines na mienu na abeda eye o more no so no eno na ye de ato TV no so no Facebook yes. So da ho aha okay enti sa lines no beda ho pepepe etimi ema o sign bi se onase na etatai no hypoalbuminemia oh okay anase efri se albumin no eswate kwan ben so na so fa so te ebetuna ba ne se efri dodo na efri oni paduanum too much anase kwan ya fa so ba ni paduanum mu no sa kwan no na ebia chimato abam yes enti wo hwe lines na wo ye fingernail no so no anase ye more no so no na omude ato TV no so no mienu o hwe sa lines we mienu na se umia o more no so o pese o hu se eye mucus lines we ni bia se o the pressure anase umia more no so hono na o be hu se efiri wo krampo na ebesan aba efiri wa ebesan aba yes obetuma mia san aba na afiri ho na san aba white okay ana across ofin o mawre no so enti efiri hono ma wo de on saba ko amia sa hono mo sa gina hono mo no obahu se oyi won sa bituma afiri ho ya kakra na san aba okay ye wo de ebia abra fingernail no anase ye friend say o mawre no enyini no obo say lines na de akire sa nyini sa beduru ano na watwa afiri ho ba we de entesa ebeka ba bia wona enti o mawre no benyini sa obehwitwa sa so na no de da so ho docs ye hwenfo nyina sa efri wonsa wabakon ho kwa wonsa mawre no esoro ho no won na lines no start ansa na aba o mawre na no yes start free akire no sha free akire no ana se di ba bia be sha sia free bia na kan hu se enye mawre na utimi twa free ho no enye eno so na ewo mawre na se hunam no mu okay mawre na se nam no mu ankasa na ewo enti enye ade a obetuma twa free ho na ebeda ho because of say albumin no ayeden eso ate enti ebo nkae ebi de etimi beda ho na ebo nkae se wo kidney problem ebi de etimi beda ho na ebo nkae se uhia ebia vitamins bi ebia minerals bi ebia enuane nduro bi ewo ni padua no mu wa shoto enti wo de ti ho bon se dakoro na tim na chese ebia a shoto wo oni padua no mu na enam so ma ebia ye rashe wo hospital na ebo nsuo na ye bo onim de ewom anka ebia o sha se frifie na wo hu ntamo a anka watu anamon bia ankoduru sam pempenso no Doc Pacho dia wo ken dey say eba sa o kidney no ebetimi affect no liver or lungs what about thyroid yes one say ade ba ko a se chimato ba mu pa ebetimi ha ni padua ni nyina thyroid gland thyroid gland no say ka say thyroid gland eno ye
ade bi a ti say afrafranto sure ewo ye mini ase enti wo hwe emema ye mini ase ade bi ewo honom ti say Adam's apple ye say Adam's apple no na se pe afrafranto no ebo ho ene efra no thyroid gland no eno edi dwumade bebre because hormones na e produce no say eno say enye na adwuma ebia na nka won tiase because eno eboama e control say de wakoma esibo e control how a kwaya moja besi adi afosane woni padua no mu okay e control kwaya fa so ye use aduane a yedie se wodi aduane a ahonde a obenya free aduane no mu kwaya aduane be fa so ayden ama wo sa ahonde no na kwaya fi na moja friend say aduane a wadie di ba moja no mu nyina no how a sa fi ni nyina be sia free ni padua no mu apia nyina no thyroid gland no eboa edimu tintimai pa FM na se ekoba ne se thyroid gland no chimatobam pe aya na etimi ha kwan a efi efa so efri ni padua no mu enti eba no sa pe na akoma fi aginagina ni padua no mu ama ebia onase atatai anase oba bia ede atatai okay na safo no mo sa problem no se wan sanentem na se ekwa animu a omono se onase atatai a umia entom na ayana pempino obi enase tata na se obinya edima ye mano endro bi efra no diuretics anase diuretic medication okay na sa endro no onoma ebemo wa dwonso bebre na abra wo dwonso ni nyina no na wo dwonso sa fi ni nyina egu ba sa ukonya thyroid problem a efra no hypothyroidism na ekoba no se enam soma efi ebeginagina onamu na onase atatai onum sa ndro na emfa adentia emfa free se eya na sa friend say problem na nkasa no enya efi keke na gina onamu nemom eye protein na gina onamu no eya na empempi no eno ede fibros eneba me ka say fibros aya na tissues bia eno sha say efifri ewo ba bia atatai no okay enti obi a wo na nasi problem biara every thyroid gland no umia entom because hono me say bo fruit and say umia ayetofo bi what you say enti enya nsuo bia sa keke enya fluid sa keke what you say enye fluid sa keke enti onum dwonso kra emma onasen entatai but aya na yen hye no se ekoba no se onase etatai na se bia oda sore na onase na twetwe ebia otimi pagya onan no egu eye table so na aboa ma na twetwe kire o se ade a ede o problem na eba no obetimi asi anokwan entem obetimi asa amanako Sompa FM na se ekoba no se tambia onase etata etoto aso a kire se adrum pempenso bi de enam so a ema onase ne tata no akwa animu pa enti eba no sa obebre kakra ansa na wasa problem no doc wadaro ma me ntwa no enti ma me mfa we ntwa to okay se ekoba no se thyroid problem se wan sa thyroid problem no pa onase no entwetwe da enti man ka se wo konom diuretic medication bi adwon so bebre na onase na akoma onase atwetwe entwetwe gise osa thyroid problem no ansa na onase atimi atwetwe se problem ni free thyroid gland no kwa dia we na ese ohu okay mami misa we say na wo kan your friend is saying enuane nro as protein ya wo boss yi say when pedo so obi so lake enuane nro what about that and again wo ma ya na wo munyem no ya na dodo na no ya na wo mu na ase no peja eno ni we say no doc say na obesi a kire mo dia ma yen se be ya opinfo bi tie yen ebia ahyase no ahwe wo kona no ohun se onyem na no ne na ase ahyase dufu ebetimi abasa enyinsen no anase betimi abasa yare ni bi na
ebi wo ho a eba na enye nyinsɛn no. Yes, we correct. Nice question pa na o check here. Enuane nduro bi o ho no ma say enye yese eba fam e wo nipadua no mu pe. Ebetimi ama onase atatai. Okay. Yen share for instance, ebia magnesium, ebia sodium, ebia potassium. Ni nyina ye enuane nduro bi a se ekọ nipadua no mu a eboa ma fluid balance eboa balance fluid na ke se eboa ma ensuo dudu a ewo se ewo nipadua no mu no aye pepepepepe enkobro so ana esoso enye dey ente. Okay. Enti o hwe sodium say ya yenhwe okay yenhwe say e bia de enuane nduro no eso ate no yenhwe magnesium. Magnesium eye mineral bia eno de etienye adwuma eye pa enie se wo nipadua no mu a eno etwi nsuo every eye ontini mu anase moja no mu na e de akohonam no mu. Okay. Ena sodium enso etwi nsuo every honam no mu ekọ moja no mu anase entini no mu. Okay. Na se ekoba ne se magnesium eso tia anase magnesium dodo e wose wo hia wo nipadua no mu no unya obo se sodium na ebetwe nsuo ebefri nipadua no mu akontini no mu ntino ebema moja agina ntini no mu mo ama onipadua na cells no mu ankasa de nsuo eni ho. Okay. Enti eba na sa ebetimi anam so ama onasa eden atatai. Sanso na the vice versa. What you say? Say the magnesium so ebe koso bebre na o short sodium bebre a eno so be ha adwen. Okay. And the electrolytes a won nipadua no mu nyina no e won hia pa ye. Na akoye say so wo potassium. Na se potassium so e kosoro wo nipadua no mu a e balance sodium. Eno ti a so obi o hono na say na nase tata because of say sodium level na e kosoro a ye mano no ma bia ebetimi akuta eye potassium anase de ebetimi di potassium akoni padua no mu se de ebe ya ebe balance sodium no na atima akoboa ma bibia atima balance pepepe e wo ni padua no mu. Afei obo so se obi a wonyam na ebia na nase aden atatai eno so se ebia e problem anase enye problem eya na mpempi no nipa dodo na anase ma dodo na omunyensen no bebre aya na omuta wo sa problem we aya na obon se omona se den atatai but dodo na so no normal. In fact abodi emunyansa pe e kire yen se oba onyensen na ekọ animu na se onase tatai a aya na aya nije because se e kire wo se nyensen no ehoto. Okay. Yes, abra wafa nyensen ne ko nanimu no. Ni akoda na nkasa no ehia some fluid bia ebetimi aboama no ho atom no ba bia e wo no. Da bia oda no. Enti se fluid ni be dos woni padua no mu a akoda no ho na ho ban bontia. Okay. Enti ebenam so ama onase ayede tatai. Nemom ye kan say no eno nkire se onase tatai a ye ka say ye papanti no na kire se onfa nkwa ayere sabia no because bibia se papa na ebetumi edi aba no sanso na bone so be den ebetumi edi aba. Okay. Enti se onase tatai na se o ye obi a onyemo a eniti ayewo o midwife obekọ antenatal okọ asupitia ye be check ahun se ebia enye problem kese bi ana akofa sa problem we den aba. Okay. What you say? Okay. Enti eba na sa otu ho na montamo a na yatima ma bibia atodin ansana watwa onyensan akontuo no so. Doc ansana ye beko effect kakra na ye be fa cause boy enchemu infections ahodo ya na ye nya bi won so abense ne ye friend sen clots ahodo yetimi enya edima bi efrisa ene ma mabobo so yimu.
Yes. One clots. Clots ye moja abontoa. Yes. And you osha your condition be to say deep vein thrombosis. Okay. Deep vein thrombosis no. One say make say entini no ba ko your friend of veins. Eno na de moja every onase. Anase onsam ebekọ eye wakoma mu no. Se ekoba no se sa entini kasie na ewo mu a ewo onan no mu muscles no mu ankasa no. Moja bi bon to na se esisi kwan a etimi ma onase ede etata ena efe no deep vein thrombosis. Okay. Enti bo se moja na bon to asi entini no mu kwan. Na de tie nie se ekoba no se deep vein thrombosis. Anase moja na abontoa ena esi entini no mu kwan ena aboa ama onase atata dia. Gise onum endro bia ebetimi ama on clot na de anane. Okay. Anase moja na abontoa na de anane. Ansana what manya wo ho. Okay. Na saafo ni nyina no ebi o ho abetimi anya clot e woni paduan mu de na mom embo won kaye bia na dodo na nso no se wo nante a obetimi ate yaw ana eno nso no etimi gina onan ba ko pe obon se onan ba ko pe eyaw ya asan honhono. Okay. Enti wo nante a na eyaw ya na asan honhono eno ebe no se wo se ye run test na ye hwe se thrombosis bi anase moje bi abonto woni paduan mu ana na yatima fa sa kwan no so asa yade na mana afiri ho na de ye hu pa wo sa condition we emu no se yanhwe na yare sa no pe but se nya ko ba ne se moje na abonto na enam so eme wanye deep vein thrombosis na ama onase atata dia ende 1 to 1 amount tamo sa moja na abonto wo ontini mu no ka hu se wo moja no mu. Okay. Na moja no se de enam nipadua no ba bia enti moja na abonto ano ebi betimi ate afiri ho na afa entini no mu saa akosi kwan ewo wakoma mu anase akosi kwan bi ewo wahrawa mu na enya kosi saa pe ede oyene kase ena beba nipadua no emu eba no saa so a na kese oha kase pa. Okay, no ane heart failure no o heart to fail dia esa wo kwa no obetmanya heart attack obetmanya pulmonary embolism ni nyina no na kese ede ukọ tibia bi mu a ede oha bebre na betimi aden aba wabusafo nyina. Doc ebetimi go far to the sense ebetimi aha wadwen. Yes, ebetimi aha wadwen. Ebetimi akom. Ebetimi aha wadwen. Won se o kan clot no ho asemo ana. Se edema na nkasa se edema, yes. Ni hu na se o kan as obi wo ho fa ne normal. Etimi go to the extent se etimi ko kan brain no anasa wani anasa bibisa wo kwan be so. Yes, won se edema no ye was cerebral edema. Enti edema no ebetuma ba no se ebia wanya kwanhia bi. Enti enam so ma oti akobofam. Anasa oti akopem bibi. Eba no sa ebetuma ama nsu bia begina otimu ankasa. Kire se de enti ayeka no nyina no se won se even se ekoba no se onan odi onan kopem bibi a onan akopem bibi no ehonum chance se eyo ya ade betumi ache na ehonum ahonhono ana meboa. Sure. Yes. Sa trauma na akoso wo honum no. Nipadua no kwan a ebefa so ahili no hunti ebe increase blood supply to the area. Okay. Ebe increase white blood cells to the area. Okay. Enti eba no sa ebetumi ama ehonum so ayede ahono kakra. Enti na ede edema abrel. Shanum so sa because of gravity. Me ka say gravity a force. Pressure. Sa force na ede normal ewo soro etwin me no bafam no. Se ebia wada no. Obomu se gravity nti ebema moja abegyina ebia wanim. Enti obomu se obi ohono ma oda sori ana nanim ahonhono. Enti ni nyina eye edema bia etimi ba because of gravity. Sure. Enti ni nyina no ye fra no dependent edema. Okay.
what you say okay your friend no dependent edema and the edema there normal who do be brave ana etimi de ba na se nya ba pe normal who do be brave no ho no ma e wo se o hwe ne yie enye ma na etimi afa kwan bi so a ye betimi asaya de no ama na afiri ho kra na me ka kira wo se enye ba ebi ho ade a ye ka kira wa na se eya o da ana fa ona egusu nie so sa na ya na ne bebre eye eya oti ho a fa ona egu akonwa so na tima boa ma na atwetwe yes enti o yes ha na kire se yes ti o nchini die so sa enti na o di manage edima no na kwan ya obefa so obesa edima no de ye nka nkire o enti na o manage edima no sa na hye no so sa edima eshase a e wo stages okay stages ni abra ashase na o de umia ona ho kakra bia na ase de atom kakra no umia ona ho na ase de atom kakra no ebia epeja kakra adebeche ebia na atwetwen ende na ohu no se etimi kona eba o ekwa animu no o de ona ne begu ade so so antwetwen afa na ekwa animu no umia entomu bio ekwa animu no ebepeja sen kane se yenhu hwe kra mpo na yenhu hwe kra mpo no o de yemfa mfoni ba ko to TV no so na amanfo hwe okay mpempenso a bo se mami kese bia o gina hono ma na se peja ye kuru a in fact aya asefem sure enti no se o de na ende echa se eba man ka se metina ka muntia man ka se migina mententen so che ye ntia man ka se mi wo problem we ntia se ya de man free ho na se enye emre ena emme ye kwan pa naka mi doso mu na enedai ya chiro de edi be nyina no kwan a ofa so sano baako na esense Oheneyere ka se ye be fa course nti no ye be fa course no na da hofro no anase dasane na ye de ehun ayare san ka se a wo so betina fie na ohun de ekan okay what ma say ya na ma ye de afri ho na nkodrum pempenso bi a e de awrahosem e be ba abusiam doc 21st clinic e di memosa etu ase ho se ma betina afidie kase yi sui obiara obetie nsema mekan efemu aba ebe hu se enyansa wo na anokrokro trodo ana eden epiemu eba eno kira wo se na yare sa no ekuta yensam ati se kosua correct enti se ko ba ne se wo sa problem ni bia na se ebia on pesa wo betina fie na se me manage eno ane se obeto afa yankrobata na ya to abete wo Ghana fa na nyina no obowura 21st clinic a o abaje wa yare sa tietia na kire se atimi aboa won so na sema no ta complain do ko ma yo mo ba ho no etia wa ansa na yakọ equality ne so yes mana mu free 30 si ko no bo so asemetena se kakra bo so na ne uncle ho ne nan poso ho no ne ya ebi won so na ho no eye a wo free age be ko no na ya na eta ya opa ana se wo duru ba bi ana se na ya na yesa no wa hu se aya na sa ya de we bi se no se bia o uncle honom anase o nan poso honom no ekọ na ase honom no aya na ummia honom na se de atom aya na venous insufficiency eta de bapa okay venous insufficiency eta de bapa na akoye se ebia unyini no on se edima ankasa no ebi honom a etimi de wo abra ya wo no krampo no utimi nya edima efiri ho because condition enya genetic conditions are ye wo normal hodo a ede ba bit say lymph edema okay and also ya nya emre ankyerechire mu ntia ensa normal na ede ba no bebre da so ho a ebe kyerechire mu ye nya sa akonya na enti ebi wo hono ma abra ya wo no na wo sa problem no dada enti unyini nduru ba bia na wa hyase nya sa condition obo se umia wona no hono ma na atom enti omo anya ebia
40 years ekono ebetimi ahya se enya omunya sa problem no ebi ohonoma enemre krampo bi bitma ya 35 kra na wa hya se hu sa problem no because yes ebi krampo ndru because they say no fakotena no doso ebi ohonoma akolon jeni okokwan so enti otena ka mu che ebi ohonoma office work otena ho che enti ebi de timi ban tempa but say ban tem sa na aya na empeje kase ma ya ni enko eyede enko ho enti bo se omian kakra bi a na say atutum kakra opeja nsa na say free won ti no hu say problem yes meanwhile a problem bi a afena esha say dey eba anka otu ho na mo anka enko through stage 2 because stage 1 dey a very highly possible say obe reverse na simple cra but enko animu no nyina say dey yare bia setie no na no kono eyeden kakra enti hu no ntem na otu ho na mo ntem a na kire say atimi aboa ma na akokra na oso anya ofa hodie 21st clinic ye branches a obi pese oba ho a obehu ye no yes the edika Tantra Hill runabout okay Tantra Hill runabout Accra Tantra Hill runabout enti udru honom pepepe obehu say yes soundboard esi honom na wo gba ura 21st clinic na wa beje wa yaresa sansona kaswa new ECG office na ewo new market road no ana say obom road no eho new ECG office no nhwa ni mu ho na na yewo tema community 1 Roma asore dan no Olam church no na chi ho pe na yewo Kumase ehwa overseas Alpha Radio anase se Sompa FM ewo Sompa FM dan no mu eho na yewo nti uduru ho no mabon se 21st clinic wo ase ana Sompa FM ewo soro ye be timber market ho yes nti se wo obeduru so amrana about tech sofo line kagetia obetima anya eye ehwa ka ho ofa ehwa ka kase ukọ ehwa overseas obesi wo 21st clinic one kind of side obetra okay to be see what 21st clinic be see wo honom pe wa ballroom no wa beje wa yaresa okay sunyane teaching hospital no na hwa ni mu pe first gate na hwa ni mu pe na yewo eho na omo ATM machine no ewo na hwa ni mu pe no be hu say 21st clinic Kane regional hospital no sanity and then they appeja ma teaching hospital na hwa ni mu na yewo correct okay takrade efie kuma number 9 Anaji station ehonom ena yewo takwa yewo ho oboase yewo ho ena koforudua yeben o green eho ena yewo sanso na wo de ko eye nkranza obehu yen wo children's park enkane GN bank dandada no mu a ena techman sunyane kwan no so jom ho agenkwa FM nchen ho yes sunyane kwan no so agenkwa FM nchen ho no ma ho na yewo sanso na brekum no Chris FM amango ase nchen ho no ma brekum amango ase Chris FM eho na yewo go so abotan so success FM anim ho na yewo oboase so court junction correct oboase court junction eho na yewo enti wo de abra yabubo yankrabata na afo ani so no Freya number no okay 0540 311 311 311 0540 311 311 0249 311 0249 311 enti o frena say e busy krampo a o de tabia no numbers na e busy samon for frefre enti obetumi asa frɛ ye befa kian ken ye befa na one thing say on say 21st clinic ade amonfo nim ye from titepano say yes sapaya siatika yade okay say osisi pa say ye wo ya say wachi bramu no etutu wo ebi wo ho ana begina oto ase osremu onan kukumu ho onan tu ankasa wugina ho kakra na ehonom eye wo ya ede ba onan se nyina no oto ase betimi atwetwen oto ankasa betimi atutu
obi o ha wada sori anopa no ontimi ensi mfire no mpa so because otia fom a na nase no ewo no obi o hono ma ote ho a onte hwe na mom wa sori se onante na no na ne to ase twetwe no wa hya se ote yaw ana se onante na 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 ya agene ni nyina siatika no ne suban no na husuo no bowra mu ewo 21st clinic na Africa nyina no abrami hahamani enka asem de ye na ye expert yes ya de no yifiri ho ema abibifo nyina ye den enya won afa hodie enti se ebi na ye haw na se yaw biara wo famu enam so ma ontimi enanti ye nkwa de a se de be ya otamfo enya wonti no 21st clinic ewo ho ma 0249 311 311 still the sciatica expert 21st clinic no ebusia sawoje bibidro di nkwa dia emfa hwenne edima ye keka ye unso ne se agina wo mfimo so de agina wachi o so de agina wo hi o mesra bibidro ye de betu ase one time e de amama wo so atwetwen anase dufu no eno so yetimi aboa ama ne nyina so etimi atwetwen obetimi afra yen na doctor no atwetwen kom 0540 311 311 0540 311 311 ana 0249 311 311 0249 311 311 ebusia yafa ni nyina nsi o kire yakopon ya domo a dwumedie Sompa TV 31 TV ene Sompa radio ahodo ni nyina so ebetwa ede afa ho wa bra no nine abo medi do Oheneyere Maame Yeboah Asiamah bronya betimi afema brewati Maame na Dr. Yusuf Salifu asiye papa 21st clinic Kumase branch ono ena etua no wo ehwa overseas ono ene ye ne no etwetwe enkomai Sompa 106.5FM eso ena wutie dwumedie ema eye enkranza afe sunyane ene takwatakra de domate chimai ena afe Kumase nso esan etwa edefa Sompa fidi ahodo no enso enyina so Maame na Ransford ase systematic person so medano ase ena obrempon na kwaku ampoma so ono na tia fide na che echinchim ne furu Maame na se papa paye yakra mu nyina dwumedie nkaye no eto